Praise the Lord and hallelujah. Odo for ye de nyame ase bebre wo nanso de ache ye nkwa. Wenya ne ye fi ye kete so ye na aduma akwa. Awurade no kwafo ye da wase. We ye no kwafo nti ye koso ade ye ho to so. Awurade wa ye bi da nyankopon ade nyinara. Wo ye de hye woni onyam hwe yen e de ye twa de mu no. Ennenso ye gya ye ho hye won sase Awurade fa ye biara nom ya na monto ye kasa ye. Ya de hwe ye ne yoye. Na fa show din konkre ni onyam. Na fi ye mpa ibo bio nso ne se cheche ye wasem me yenti asem yase. With Jesus Christ dim ni abompa ye. Amen and amen. Odofo ne de mema wakwa abade ba otiase sendwumedi so. Ye be fe akinkan sam fi Daniel woman odi for Daniel anan komsheni Daniel etimi enu nji chemu dun kronde kosi aduonu miensa na Daniel ne penso no hini bi wo ho aye frɛ no Nebukadnezar na ohini so da ye bi na da na oso ye no tinka o ne honhom mo se da ye no enye papa wa boto ewo ne kremu nti okofrɛ ne konyayifo ne omomo ekeka nsam kyerɛ no na omu biara ntimi ankyerɛ ohini da ye oso ye na kantam wabɛkyerɛ da ye nase. Ito yesa obe komedifo ne nkonyayifo wo ekrom ho nyinara na Daniel tiye no oko ohene nim eka kyerɛ ohene se ohene mame na kakra na mesan edi mmoye abrɛw na Daniel nim ni nyankopɔn osom ne se oye nyame a ono de ohunu kokua mu nniama ohunu kokua mu nsɛm otimi ade nyinaa ye nti saa rehye ne gidie no ena Daniel ene namfofo Shadrach Meshach and Abednego de ko Awurade anim na Bible kyerɛ yen se onyankopɔn so emma omummoaye oda ne ho di kyerɛ Daniel na Daniel etu meka ekɔ hene nkyɛn ekɔ daadaye ne di ede kyerɛ no na ne oka kyerɛ hene nie se anadwo no me nyankopɔn eda ne ho di kyerɛ me ɔse moma yeyi me nyankopɔn aye odaadaada yeyi na ya eni awieye efisɛ ɔno na nyansa ene tumi enyina di wɔ no ɔno ena wiase nyinaa hyɛ ne nsa ɔno no to ahene no ɔhyɛ ahene nso ɔno ena ɔma nipa eye nyansafo na obi biara osua nso no ɔma ne nimdie na ɔsɛ saa me nyankopɔn wada nneɛma kɛse di ena de kyerɛ ne ma nneɛma hinta ɛwɔ sum mu ɛwɔ mu so ɔno ankasa yɛ han na bibi biara nso entimi hinta no sum mu ɛno nti me da Awurade ase sɛ Awurade ɔyɛ ma megya no mu nyankopɔn no ɔno wama me nimdie wama me nyansa wama me ahoɔden na afei nea wabisa me nyinaa meka akyerɛw nti ɔka daeɛ ne de kyerɛ ɔhene no na ɔsan kyerɛkyerɛ daeɛ no mu ɔdɔfo ye nyankopɔn ko an obetimi ayɛ wei ɛno nti na ɔsɛfo ne hyehyɛ anadwo da kropɛ ana sɛ yenam ya no nyame adanedi na ɔsɛfo na ye ne wanwa ai onyankopɔn se ɔte ye mu ne yenso yɛte ne mu na yenkwati na asɛm anya bibia yɛya afei ɔbɛda ne ho adi akyerɛ sɛ ne namfofo ɛno bi na Daniel onyankopɔn ɛyɛ no mene wo nso mene yanyankofa ye ne Yesu anyankosɛm ɛte sɛn moma yɛmfa ne sɛ yɛadamfo pa a wo baabi biara nyame nkronkron a ɔda onyankopɔn tumi edi ɔnyɛ yɛadamfo ɛwɔ akwa nyinaa mu yadeɛ nyinaa mu yɛfa yɛ ho nto asafo Awurade so yɛnya saa rehyɛmu no gidie na Daniel nya yɛ ne bi na yɛnso so yɛtumi aso Awurade ani na kra ehu nsɛnkyerɛnne a yɛnyankopɔn ya
ɔmo nso de ɔmo ho ama asafo Awurade. Ɛnnɛ Kristosom ayɛ biribi a nipa bebree ɛmmu Kristosom ɛnam atorofo diifoɔ ne asɔfoɔ ne akyerɛkyerɛ bɔne a ɛkɔ so wɔ wiase ɛne nneɛma bɔne a nipa yɛ ɛwɔ Yesu din mu. Nanso so na Onyankopɔn frɛ ɔmo. Mpaebɔ nyinaa ne sɛ Awurade ndomboa yɛn na yɛntumi nda Kristosom anaasɛ Nyamesom pa adi na ɔmo ɛwɔ sum mu no. Awurade ne hann na ɛho sum mu nnwuma nyinaa no ɔntwe ɔmo ɛmmerɛ yɛn Nyankopɔn nkyɛn. Ɔdɔfoɔ kyɛ asɛm no na wo ne obi ɛnkyɛ Nyame asɛm ɛnnɛ. Ma obi nso nyɛ anidaso wɔ Kristo mu na yɛmfa ntwe akra ama Awurade. Onyankopɔn nhyira wo na abɔ mmɔden na subscribe. Nea wode asɛm ne kɔma ne nsoma no nso subscribe na mommɔ dɔn no so na mo nso nsa nkyɛ. Nyame nhyɛ wo bebree.